mama kwa ba biem eba Opemsuo TV said de anopa no de to manim say ene krobia Asante kotokwane yewura na se tu abebi obetena se ensem a wa Asante mamu ha na yewura betena se no wahwe na waka say ensem a efa Wawase ye dinya ase enu nyina ebepie yewura anim na yehwe Wawase ensem na ye adesesem ebeto yewura anim ama yewura yima committee say yenko na yenko pe ade ase bojem asem na yeka ene krachi ebegina ha ekenkan ni nyina said the committee yewura yiye no said mo kan ni nyina krachi nananu emu eche bebre no ekọ edema openyi ya opoku mare ena nananu bisuso ede koma openyi ya okakari na nananu mo koma openyi opoku mare omu nchiemu eni nananu se omohwe abusuadi ana na emrante anase mema bi wo abusua openyi ya okakari abusuadi eni ana omo yeyi omo se ebi mo beye abusua panyi ena ebi mo so ebe pre nifa akonya no na sebe sankofo ni nyina na mu bia ni onum a pre Wawase akonya kese no ena nananu chemu se fofie pema nasi ni bia ni ho so a sebe ono so abe pre ema akonya no ebi ena nananu chemu se ta emranti sebe omo de tano omo openyi ya kakari abusia no omo abana sebe omo tano enu na omo abeso tano no enu omo edie na omu bia ni onum a sebe omo afro Wawase akonya no da ananu se enche mu etosu mienu ene se omo we adansidie a openyi opoku mare ede ebaya na echese openyi ya kakari na busia no anase na behye no na nifa akonya a Wawase na omudi na openyi opoku mare sabi otimi bobo edi ana enipa omo aba efri openyi ya kakari busia mu a sabi omotini abedi nifa akonya no a oche mu se ya waku ene kwaku ada na nipa omabedi nifa akonya omufri openyi ya kakari abusuo otunzo achame nananum a omokoma openyi ya kakari ya asechi no nananum so nchire mu nananum so ohwe abusuo bia na omujitu mu se openyi ya kakari etimi chire mu se ni nana otoso miensa a na yefre no ya odabo sabi obedi akonya no na nachi na omunya abehye emrante a de brante bi asabi omu betimi abedi akonya no enam so ma omu akonya no ekoma ejama no omu amu ya ejama no na omu san chire mi se na efia sapon ano yo ba panyi a otoso mensa ya na openyi ya kakari chire mi se okoro asabi wentimi antnatino ya asabi ofiri mu no ochire se omo awon to aso ennan eba ni nyina na sebe na emanko na omo enam santi na ma akonya no kodi asenefo ne hono na sabe na asenefo no sebe omo so awo ama sebe o mase adore enu nti na ma asenefo no nya atumi asabe omo de tena akonya no so na na mo nje do etoso mienu enso enese kwaku jewu a na sebe otoso awon to aso ennan kwaku jewu na awon to aso ennan efri Opemsuo address no sa kwaku jewu na sebe ne ba sebe otumfo so misisi na kwaku jewu a sebe ofri Opemsuo address no den ena nananum nananum nti ase den na neba ebeye otumfo eso misisi sisi bi owo sisi no chiem se nananum hwe abusuya bi ana as menchemu ne se echama ewo apia friye na apia friye ewo nanapia
ɛna nana pia so ɛwɔ enobisi ɛna enobisi ɛbɛwɔ kwaku gyew a ɔyɛ otumfo so bisisi ne papa nana no san ekyire mu nkyire mu ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnso ɛne sɛ asɛkyifoɔ nana no gye tum sɛ asɛkyifoɔ sɛde ɔmo bosom ɛna sɛde ɔmo ɛhwɛ so ɔmo nti ɔmo de adansedie a na ɔmo de kyerɛ sɛ ɔmo ofiri adanse bɔɔbɛde ase no ɛno ɔmo de bosom no ɔmo ba no ɔmo de bosom firi adanse bɔɔbɛde ase ɛba a ɛkyerɛ sɛ besi nɛ ɔmo ɛna sɛde ɔmo boso kuta saa bosom no na nana no nkyɛn mu ɛtɔ so ɛnan ɛne sɛ ɔpanyin oboku manrɛ sɛde wɔani obiara mfiri n'abusua a ama amena no di adanse na mmom ɔpanyin yɛ akakari deɛ ɔno nso nya obi a ofiri n'abusua a ɔno nso ba ebedi adanse de to asɛm a na ɔreka no so nananom mmiɛnsa ɛkɔma ɛyɛ asɛkyifoɔ no sɛ yɛka Wawase ade system deɛ a ɛyɛ asɛkyifoɔ no ɔmo ɛna ɛyɛ ade ase paa na ɛnyɛ asefoɔ no ne nyinaa wie no yɛwura nadama ɔde ma nananom sɛ nananom nyinaa ɛnkyerɛ ɔmo adwene ɛmfa Wawase nkonyasɛm no na kontre edi kan sɔre sɛ ɛnsɛm no sɛdeɛ esi kɔɔ no ɔmo nhumu yie nti ɔmo mesrɛ yɛwura sɛ nadama ɔmo brɛ na ɔmo nsa nkɔhwɛ biem ewie akwamu ɛso de to so sɛ wadama yɛwura ɛyɛ Wawase nkonyasɛm no yɛnhumu yie nti wadama sɛ bɛma kwan ama yɛakɔhwɛ video na ɛno ɛbɛboa yɛde ma nifa kumasi nifa adɔnten ɔmo so ɛkyerɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo so enhumu yie nti wadama yɛwura mo brɛ biem na ɔmo nkwa nkɔhwɛ na bibia ɛnyɛ kama ɛmfa mo kumasi benkum so yɛde ma ɔmo so ɛde to kontre ne akwamu deɛ no sɛ ɛnsɛm no sɛ deɛ esi kɔ no ɔmo nhumu yie nti wadama yɛwura bɛma ɔmo brɛ na ɔmo akɔhwɛ biem a ɛno ɛna ɔyɛ kɔ sɔre sɛ committee no akyerɛkyerɛ ama yɛhu asɛkyifoɔ ɔmo atima kyerɛkyerɛ mu a hu sɛ ɛyɛ yɛka Wawase akonnwa deɛ asɛkyifoɔ no na ɛyɛ ɔmo deɛ ɔmo akyerɛ mu ɔmo na ɔmo di kan a ba bɛsi deɛ ɔhɔ nti sɛ yɛwura ɛma yɛkɔhwɛ video bi ma ɔno ɔyɛ kɔfoɔ deɛ ɔmo kanfo ɛde ma deɛ committee no ebu a yɛyɛ asɛkyifoɔ no nananom nyinaa ɛde to so ɛkyerɛ ɔmo adwene sɛ ɛyɛ asɛkyifoɔ no ɔmo na ɛyɛ ade ase paa yɛka ade ase Wawase a ɔmo na ɛyɛ ade ase asantemawura ɛde to so sɛ wei ɛnya ade ase bi ɛsɛ yɛsɛ akɔba bio nananom yɛnum nyinaa ne tena ha ka asɛm no yɛka asɛm no a ɛyɛ sɛ ɔmo ti asɛm no yie ansana yɛto ma ɔmo akyerɛ ɔmo adwene yɛwura de to so sɛ ampa Wawase deɛ ɛyɛ asɛkyifoɔ no ɔmo ɛna ɛyɛ ade ase paa nti Wawase nkonyasɛm a ɛbɛpie yɛwura anim no yɛwura bua ma ɛyɛ asɛkyifoɔ no sɛ ɔmo ɛna ɛyɛ ade ase ɛwɔ Wawase wɔ ade kontinent akwamu zata mcheche sama yani anki yadimi mjamo kontinent kongo zote chesa mama kwa sababu kote mjamo yani munyina na tie so yede na nyamo ehunu mu wose munyina na tie so ede na de ehunu mu ni fanso se emu no si ni fan ena adon su na ho adonte dia makom yesi e ba ni ebesi wu so na de nanti wo ye bodin na mpa sai ni pa bi besi wo adonte se bi wo bo ko se bi si e ba de besi wu so si bo ko se bi mpa se bi besi wu so Wawase fo bi besi wo so so Wawase fo besi wu so anti nka untimi nka na untimi nka be besi so untimi nka domna se mame wo ho na nam so do ma se ho na nam na nu so e di mutia muntimi nka na sa na mpanyin sem bia ni wa munim so mpanyin sem bia munim ni bo ho ma so muntimi nka na sa ba ye wo kra mame ampa se wo mu bai se so ba se be ka ni mame ye udi pro so mi udi pro yo muntimi nka so ba muntimi nka eja wen eja abangasi nyamia ni osubani eja de ekanya wa sida de wa na fe ade na yo eja nyewa sida wa ya kitu ani sida kitu ani na fe ade yo eti abwe so ti ma sabne ya tintin so ma sabne tintin so petia na no supeni na ye yiwa sakode omo adanse bobedi ase omo azanse bobedi ase omo ne je bo shen won so omo ne je bo shen
Woman no the only as a telephone a jebo shen muzo yasuna for. Also mo do as a telephone and as a jebo shen do yasuna for. Omo ba ye as a telephone kura tano kofi. Also as a telephone ba ye no tano kofi. Ena tano fofi enu zu kura asuna for. Ena tano kofi zu kura asuna for. Woman di ka ayi friends e woman say asian woman ne dia. Also woman e di kan wo wa say as a telephone ana odia. Dabo nana dabo bi ono ayi na wo no mebo ya yiwa se wan na wo so nana dabo bi yiwa se wan na wo no na ne ofa ko bi sa ko de wu so no ofa ko bi sa ko de wu ye no o ware wo ba bi e friend na ku efiri so wo wo ba bi friend ku efiri no free nyanche ni ase so free nyanche ni ase ekwefere ne wafa ne efere akwasi mensa ekwefere ne wafa ne efere akwasi mensa na akwasi mensa tontoma ozo akwasi mensa no ton se bi arene no ko wa ase ozo no ko wa ase ko bibia eti wa nyanche ne ase ekwefere no ota akwasa ne wafa no ozo se bi le na ase ko fie no ota akwasa ne wafa no anti no ho na na wo no ko onti eche ya wo no ekwefere no ne nanadabo no owo edueje ni ya nane o se be ba ya ko sita bo o ne ko fi no ye no o se be ya nane na ko fi ti dabo ne ma ni wo mu dabo dabo no ma ni wo dabo ma wo mu na ono dabo ni office e fe na fe sapo dabo no office fe na fe sapo okwo so wo so no owo akwala bi e fe na fofie o so wa ko be fe fofie pema pema ono ni nipa no aka wasechefo o so no nipa no aka wasechefo mu akwasi mensa a ni wo fa se ni akuefiri a aba ba se ko fie dabo ware no wo mo obo no dawo bofo hene o so obo no dawo bofo ya sechefo no bodo e ko no dawo bofo hene a won na ne bodo rowo so be kuru o wa so ho akwasi mensa no ya asene ni akwasi mensa no ya asene ni openye ya wusu openye kwabna senti openye kwabna senti wo mu nyina asenfo wo mu nyina ye dawbofo eti mi hunu asem eti ni nyina ye ifo no ye friends sechefo no mo kro yire ayija se o ni ayija ayija o ya secheni o mu ko no ho to se be sechefo mo so bi no o ko no ye omokodu baby ajansa na omokodu bi ane obidi hazo wa asabode kan wase na wo hina ire ba ko de wo free ho ansa na me ba floreba noti hia se se be hira ofu wasa na ono ane ba floreba noti hia ya ne wo wasefo na besomwa so wo wasefo na besomwa ha wore wo na nati hia ono mu na nati hia ha mama nyira se so mu ma se bi ajira se be pe su bi ajira sa manu ame madam Fukusi so no no ko de ati madam Fupa no wo omnibus ade services kwa so no you see one wo omnibus service wa do na onu kura ti aso mko kan tem go no so wantimi afa amoso so onu kura ti ase no no kan tem go so no fa amoso sabra me ba paja hin awuo so no afa me ba paja hin ko de ati wonu no na tipin ne onu se me onu ba tipin ne ajuma tipin wonu ne tese o se onu ba tipin wonu se me da ko pa so no ko de ati won be ka che me na mse ka che kusi mo fa amoso no ni hin o se ba ya o ka che no na ba to se so me mamu ka fa amoso ni hin so kimi ami hu kusi na mse kusi fa amoso na mi anu tata so no kusi fa amoso tata na do ni enti area chinye bia ni ma na chefo na area mo se chinye ni se do mo bia o se bia se do bia no no ta se bi ba ye Opemsuo na mo ya se cha ni se bi o mo se ni so no ni na no ne se ha e ke kai se bi ba ta inara aba se bi kuma asibira Ndio hapa mahasa wakasuka sana kaza sasa akuna nani adansi na sisi tufunga hapo ndio sasa ndio ndio ba ndio chini badida hapo na sasa sabi ndio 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 ndio
don't want to go. What I'm saying, we will take as a problem. One farm, ever do a time for me. And I said, I was saying, also, look where everybody will be innocent. Once I traveled and I said, I was sorry, I was one from. I'm about Basu, somebody for. Kakarili go for Hukuma, Udabua, Udufor, Udubu. I said that to Libya. Obi Asante kotokoni yura na se tu ebetena se nsema ewo ho ebobɔ so nyina ede kyerɛ mu de ne dikan eye Wawase dibi mu no ebai ema Wawase eye asenefo no ba ko sɔre se nadaw ma osire wura se o petition bi wɔ hɔ a wɔde be kyerɛ yura na sɛde nsɛm ne si kɔɛ no krache bekenkan no nsɛm bebre ɔkan a krache ayi ne nyina afiri yura ye se obeso petition mu nanso bibia no ho ebesesa asɛm a ɔkan ye Wawase akonya de asɛkyirifo and I almost did. Wawase at the system about you. Now, as a chief for, I mean, I send you for you were in my probably a home by you, but not also said, senior as a chief for no, or Mona, and your senior police before. You might be now my give you yesterday. See the boy. So we said, "No one person so I do." What's that? What we will be. By our watch of your Canada. Matabe, here we go for. When your money, I'm going to pass away in the area. Don't give me back. What do I want to be? My father, my bit on you at it. Say, and in a court, Nano. Nasam Nana say, you are and an in idea. It was Reno, so I petition. I'm purpose or the brave you. Na wohwum man ho na me say wanya mane o me mahu di bonu wie ye de mana na me wie na so wade say di betu ewura ni man no de ato nanim nti sa na me mane naka na emom no what petition kura na o person ko de ma yewura no nti no kogya na nsa yewa chairman adaroma ye kubisa no na asem o kanyina ne say krache ne nsem o kenkan wa ha no no na ne nsem o kan ye no enim wa yi ne nsem o kan ye ne bi firi enti no eno okofa krata bi nso aka set odi di dance ete se akonya ne ye omodia na me se asem no yewura aka e na no to so kire mu ha no nti di oka no ye ne yehu abaewom na opanyini bi wa ha oni busuani ba ko wo se oni abusu opanyina kasa opanyini odina ho yi wo se oni wo bon ko no dina na ti oni abusu opanyina kasa na abusu opanyini se petition a wo ye no ehu hia mu ntwa so enso no da branch end order so gina mu se I want to be able to say no. I don't want to be able to teach myself. But since I'm catch the camera, it's more possible or cut. To the moment you say I don't know. What's it Anne? I don't know. And Sana, you must have found so much as Anne. I don't know. No say somebody will do. No so many cars to say. Who trust you? And I don't know buy a plan and I'm in our quiet can. I don't know. Just the why would you check when I see? Say you could buy. I said, I said, if you couldn't be a said, I don't know, I want to do. Said it. Jonathan Carson opened to me and I said, I don't know. Tell me the different one. What the Jonas of the Deba, what the petition said, we don't assembly, I don't know. Didn't let me summer a sinner for you. You are the blue. You are the blue. About then. Too far, Chairman. Yes, sir, did be a branching and a sniff way. Now, ya can't catch Reno. Said your way and when I. Jai. What's it? Jai. Let talk to him, I say. And I know they see what I say in a I didn't say I feel poor, yeah, and I say, huh? Jai. The young one was in it. Jai. What are you? Yes, you do, Amano. You can't be swatching. That's your brew. Also, didn't need a summer as in a fool. Yes, I need to look a crowd. The bounty. The boy, look where they come at it also. And so I'm for hope. I'm for hope. Jai Patapano. You were cancer. Okay. Jai Patapa.
So the American, we just say we want to be an SHini, any yeta, where you're calling to be near any. You are one of them, maybe. What kind of sin or what is the baby and chamber of West Radio Amodia? No, sir, the Patapani, the Empress baby. I don't know, do you for the ya? Nanso no, Wawase akonya de asachifo no mo dia. Enti wo ye dan a entumi medane asene ye mane nyi. Ti dibem na ne wura e bese bia ma no. Odi meburu. Tumfo chiami, ti dom si dibem na bi ne besra ma asene ye foi, e wura di meburu. Enema ho sa de men enye. Se ma I said de buti ha bon tie esem no. Wuti ha ye wura ka asele nyina wi. Ona chosa kwa no. When the choice are gone, some competition come out to say, come back, much I mean. Oh, Papa River. Some China cast away. Ah, can you say the medical come out? The ones I was saying in the secret. Because I would not make a criminal was a bit of a crowd. Keep 2 fools with you. I don't know. Adoma. Mane kwanso dibne wo bia ma no adoma bru dibne bru anu na se o ma dibne bia ma no adoma etie aduaje no ya asene ni wo so aduaje no ya asene ni asachefo ba asachefo ba we ya mebobo asachefo ni nyina ase a chose so ya mebobo asachefo ni nyina no bas asene fo so be edi awale abai ho ma so bi de ko ni wo techi ni ma chiro yo atra ba petition me se me kan wi na we ya asache ni nti na bia ofum ko ya na mahwe na afem de na ka ho o se de petition aba obekan kan we kan na se be wo asache ni e na fum ko ha obi hu na se bo de oda ma wate o de na to so se asache fo no mo de ya e bi no se sano no ti no de bi ba wo ti Amogolafo ankese kantankese se eye mi ma asene fui a ye din tamoso a yura de man ko bia foko hwimai a ne ye de edudi amaye ye no bako akotra Wawase kunum asumdwum wa ba ye nye yire bia emfa nkyere obia fama asene fo no Mr. Wantankese kantankese se asama yura kan wi me no betra asumdwum Moncha mo na nananum aboa yen na de fefa yewura waya ma Wawasefo ne asachirifo yi nananum aboa yen na da yewura se se de no go be ko se so adome mo se nananum nya na aboa ado fa ko asase waye ma su bia ba wono na da se ma o da se bru ananum se ma ko fo se mo a o tu fa se ado fa ma o ase asu bia ba we da se bru Lura chami adama ubeti ama yewura se Wawase mwasamba ama yewura adama ke na aka bia mutrai ma asachifo yewe gwa ma omu eyi nipa ba me de tie yewura mo be busi akete adama ene na ya ba yebe se nsaye ele ama no aja John etie wa dia na blessé tu você eja video asecheni wa wo dia etie na usupanyin ti na wo supeli na ono ye yi wan mo free ho a yo e free ho na mo sana ye besi ayiga ha yo betu hia topre se sabe wo supeli ene double ne ye yi wa mo sabe the see eja ha na so sabe atopre ke double me yire ni hia topre me yire no so no na yire topre o ija e double mu ani hia topre na boy hia topre one is say one hia hene no and so ni hia na sabe wa ha nemza
afutuo bi a ya brand e maka bi a che no ozo be ya brand se afutuo bi a se won ma do bi a no obede amano o tu da so on kan che so ma ni refri no ho na tete ti de kan ma wo refri wo ho en monyam a wo fiefo nyina John. ka na betra ni mo no ma refri ho John o se mo nyama wo fiefo panyifo di ama wo se wo na be so no na tu no ma wo refri wo ho na be ya ho brase na na ma ni monyam mra wate so do ka che wo se o be ya ho brase why boko na se be mo nyam e ma ba wa from mati yo that's it rura me ya osupani a me toso mienu mesra otumfo ntam kesiye kantan kesiye se me na nane osupani a odi kan me na nane kofisa akode me na nane dabo sompa me na nane mesu sikadwa eni asanteman na me ya osupani na me toso mienu me ba beto atu otumfo onokre ene wani onyam a wode hye me ne mabusuan nei me ma wonu hu da biara da se me dane machima na me ye o so t-shirt o cha mi wura me to tam kese Nana kwasi ajema prempe mene Wawasehene ye kuri uri abakwasi ma ya titikuro me ya asonani na abakwasi ma Wawasehene no ye ni asajifo ne fi danjira eba ayija ifi ayija ne eba mami ye no mu nyina ansa na ye nyina efi mami a ena namo eba Wawasehene kredie nti ya ba ya ni asajifo re nam ye free danjira ya ba asajifo no beto ye kwem ene enu omo bo ananse he na moko ni se akunti ni nyina ye dwane ena o meka ho ni enu omba asaji ti atana kwakra ansa na asaji me ya ba mami ye ba mami ye ni asajifo no awo ye ha no omba Wawasehene kredie ni be hunu se baby away there higher my na kasa ne ya mo mimpani mfu ba ye be hu na baby a omo hu se pese tan ne wishie bi efi ho ba onje de kan na wishie efi de ne bibi wo de mpani nsa meti se ya si wishie na na be ma pe ni bi 10 gram mu pie ba oba ye na okura chem di yana isi ahin fi ho chem no baby a yana nanom ebeto baby a na wusie no e free baro no msi wusie dia se baby a na wusie e free dia e wase no na yaka no se Wawase nti nye dua Wawase ase e wo be di ehunu ye nti no no mse se wusie dia baby a na be na wase ene ya corruption na be Wawase a abeto se na eba ya ni asachifo ne me nananu ya ni ya ba ya di kontre bai ni yesi akonya ene ye bosom chefofie ene akora ye wura kan o se titefo ye ba ya no mso ya fa dia no mka se ene wo super ni ye wo fa Wawase akonya na yenso yenfa container ya ba ya di container ye bosom bai jimi makonya na kwa nyo ohini bia sebe one bo ma me ye fide nje ba ye di country e ba ni bedue Wawase na me nananum ni asajifo ya sma sebe akonya yi biwi ba e ma no ko baabi na no ada wo ma yewura e dia to hwehwe asemu dia to baabi a enda
yɛnyɛ de wura ase sɛ watie mpanin nsɛm na ɔde akɔnya no ama sɛbe abusua a yɛwɔ ndeɛ me so ne wɔfa no mu asum yei mente ha mewɔ aburokyire mekɔ na maba nti na ɔnya na baabi kɔɛ na nkɔ bia ɔndeɛ me ne no nti mebaeɛ a yɛwura kɔɛ ne yɛwura de me wura anakosi ɔnya na baabi kɔ ne nyame fa ne kra si yɛ awɔkɔɛ a yɛwura de kura hyɛ me nsa me nso ka bɛyɛ sɛ mfie nson ni nti mekɔ na meba ntam bɛtɔɔyɛ a sɛbe yɛwura ahwehwɛ ase no yi ɛde ama asakyifa a yɛne wɔ mo na yɛbɛsom kuro yi ɛne ɔbɛyɛ mebaeɛ yi mayɛ bi megu so a meyɛ bi paa megu so a nea wobu sɛ obiaa bɛka nti deɛ mabɛn mepɛ sɛ yɛbɛboa nana a wabɛn nana wɔ su pɛ nyɛ ɔtɔ so mmienu mene me mpanimfoɔ na baabi yɛpɛ sɛ kuro yi kɔdurɔ no yɛbɛboa no ma ɔde kuro yi akɔ akɔdu yɛni baabiaa kɔ Wawase yi ne yɛ kuro na mewɔ aburokyi a mehu nneɛma yɛkɔ so yi mepɛ sɛ saa nneɛma no bi na sɛbe ɛntimi nto aburokyi ka yɛyɛ pɛgya Wawase kakra nti kwan biaa na ma bia na atuo anaasɛ mɛtuo biaa no mɛtuo ahwɛ sɛ kuro yi mpuntuo ne yɛahwɛ yɛde hyɛ Adaroma na mewɔ aburokyi na mte sɛ wɔsi hospital akyɛyɛ ɛyɛ kuro no animonyam no bia no saa nneɛma no ɛne yɛahwehwɛ ma Wawase nti na wabɛn na wɔ su panyini mene me mpanimfoɔ yɛtaa n'akyi sɛ biribia yɛbɛtu no fo deɛ wɔyɛ biaa deɛ memani ahunu deɛ ɔne ne ahunu deɛ me mpanimfoɔ bɛka biaa yɛbɛboa no na wapagya Wawase ɛne kɔsu baabi apɛ sɛ yɛdu na deɛ mɛsrɛ baako ne sɛ youth wɔ ha no ɛhu sɛ adwuma ni ha nti na bɛn yɛkwa bi a yɛbɛfa so biaa no a sɛbe yɛbɛyɛ yi kakra a sɛbe obiaa bɛtumi anya biribiaa yɛ ma kuro yi akɔ n'anim mɛboa nana mene me mpanimfoɔ bɛboa nana ne ayɛ biribiaa afei so aban so yɛbɛsɛ ne ɔbaa di so a mede to no bi wɔ a wɔbɔboa yɛn de obɛkyi no wɔba yɛakɔ yi ɛnyɛ hospital yɛ mede so yɛada wo ma yɛnyɛ bi a biribiaa wɔ hɔ nti yɛakɔ yi na yɛmɛserɛ di so ɔbɛba no mɛsa wei ne ɔgu so wei deɛ wɔabɛma wu sɛ new government abɛwɔ nso deɛ ɔbaakoro bɛyɛ ɔba abɛtoa so ne Wawase mpuntɔ ɛne yɛmpɛ sɛ Wawase bɛduru akyiri na sukuu yi koraa yɛwɔ compound a sɛ nyame ɛboa yɛ ne a na sɛ nneɛma kɔ yi a sukuu kɔ yɛbɛpɛgyam mebaeɛ wobu sɛ deɛ mɛtumi ayɛ biaa meyɛ wɔn hia wei computer yɛsɛ da yɛkɔfɔ baayɛ bɛna mene me mpanimfoɔ ɛna yɛ ɛboa mo a yɛyɛ biribiaa nti mɛserɛ sɛ nana bɛ mɛsa asɔ n'asene na wapushi kuro na kodu baabi a yɛpɛ sɛ ɛdu me Thomas Boensi Sapon yara mpɛsɛ mfrɛ me Kwabena Boensi meyɛ Wawasehene ba mehyɛ sukuu ase wɔ ha na mesua no na mehu sɛ ɛberɛ biaa bi a obi bɛyare ne yɛde no ato ntumam bi a yɛpɛ kaa de no akɔ ayɛasabea bɛbrɛ nti berɛ a Nyankopɔn Adaroma mebɛyɛ adwuma kakra menya biribi kakra no meka kyerɛ me ho sɛ mensi fie ma me maame nko antenam na mmom ɛwɔ sɛ meyɛ biribi a ɛbɛboa kuruma no nyinaa ɛno ne akodura a maa menyaeɛ na mmom meda nanakusi a wɔnyɛ no baabi kɔɔ so ase sɛ mede kɔtoo n'anim ɔboaa me ɛdi m'akyi kɔ ɔtumfoɔ hɔ ɛnom sɛ asesɛm biribiaa ɛkɔɔyɛ a Nyankopɔn Adaroma owuyɛ no atɛ sɛ afe mfeɛ mmienu akyi na yɛwie ayasabea no a sɛsɛ nnipa nyinaa tumi ba hɔ yɛwie so yɛwie ɛfiri sɛ ayasabea no ɔmoyɛ adwuma ɛna nyinaa nadwo nyinaa nso yɛni baabi a ayasafoɔ no a ɔmohwɛ yɛ no ɔmote yɛhyɛ bi ase but ahoɔden no kɔɔ fam nti yɛntimi nwie yɛnyammoa de ɛno ɛsi hɔ a ɛbɛboa ɛfiri sɛ ɛno no bɛn ayasabea no sɛ bɛyɛ asɛm si no sɛ obi ada koraa wonante akɔ hɔ akɔka kyerɛ me sɛ obi yare anaa waba ha yɛmmra mesa no yare a megye di sɛ ɛbɛboa nti ɛno ne adesrɛde a obi ofi sɛ wobɛtumi ayɛ yɛ mmoa biara no ɔbɛboa yɛ na yɛtumi nya baabi a ayasa mpanyinfoɔ ɛhwɛ soɔ no ɛnso so ɛda no a
ɛbɛyɛ yɛne ai mu yɛso yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ biribi nyankopɔn boa no ɔto yɛ nsɛm a yɛso yɛbɛba bɛyɛ bi aka ho na yɛpɛ sɛ nka bi a ha daakye na nka nursing training bi because yɛ wa yaresa wɔ ha nti na nursing training sɛdeɛ ɛbɛyɛ ma kurom hafoɔ nso anya school sɛ ba sɛ kuroma no afoto a mede bɛma obiara ne sɛ adeɛ titiriw a mehu ne sɛ hia wɔ wiase sɛ obiara bɛbɔ mmɔdene akɔ school sɛ woyɛ kuani na wobɔ mmɔdene kɔ school na anim kenkan a sɛ deɛ duro ma sɛ fa gugu afuo so a wobɛtumi akenkan ahu deɛ ɛteɛ nti ɛma school ho hia paa nti nkwaraa a ɔmo ɛba ɛne ɔmo a da so kɔ school mu nyinaa mo ɔmo ho mmɔdene na ɔmo nkɔ school na metaa ka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɛnyɛ wo maame anaa wo papa ɛna bɛkyerɛ sɛ school no bɛtumi akɔ anaasɛ wontumi nkɔ ɛyɛ woa wo mmɔden bɔ a wobɛbɔ ɛna de wobɛkɔ school no anaasɛ ɛntumi mfa nkɔ menni obi a nyɛ adwene sɛ mantumi antuam school fees ti na maakɔ ɛfiri sɛ yɛno yɛte ha yi nneɛma bi a yɛfaa mu ansa na yɛtumi awie school no sɛ yɛka sɛ adeɛ bɛkye nti mɛbuna kurom ha ne nkwaraa obiara mmɔ no ho mmɔdene ne yɛ nyinaa na ana ɔsu panyin a waba yɛmmoa no no nti nɛnɛ ɛnɛ anɔpa na mesi firi nkran sɛ meba nam so mabɛtaa n'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anisoade hu a ɛwɔ no so yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ no mmoa na wɔwɔ ase ayɛ krabɛ ɛda wase
Mamma Bessie, be shared on the walls, and share this. Sending rammeration. Now, the shots are getting out and the shots here. Tonight, mass of the company. It's an American side, as they decline. The man will share them on your one of 2 million is Asantehene. Ọ̀rọ̀ to me na ẹ̀ṣẹ̀ nìsa. Ọ̀rọ̀ na Wawasehene na aseda eti Amerika yìí na ẹsẹ̀. Wawasehene sẹ́ba ebe fi wọ̀twi bi. Ẹ̀ma ayéwura ẹ̀fa aso a òdi asẹ́m no ẹ̀ma akọ bi afẹ́ wu. Ma àwọn de report ẹ̀brẹ̀ ní ọmọ anìrẹ̀ yà ògu asẹ́m. Ẹ̀hwẹ̀ ma yẹsẹ̀ ne ntam. Ẹsẹ̀ yẹ ẹ̀bùsùn bi enu a yẹ̀kọ́kọ́ nkuri. Yẹ ma ẹ̀ma bẹ̀tẹ̀ ẹ̀mẹ̀ yẹ basabasa. Ẹ̀ka yẹ̀kọ́ sẹ̀ yẹ ma na yẹ̀bẹ̀bu Wawasehene. Eti asẹ̀dẹ̀ nyinaa no ẹ̀kọ́ ma Asantehene. Ẹ̀bi a obi biara bẹ̀gyina biara ọ̀sẹ̀ mpaebọ ẹ̀fà ma yẹ̀wura Asantehene. Ahoɔden a ẹ̀nkwa ahoɔden ewu. Sanya obedi asante akuma wasi abeda akuma ọ̀rọ̀ lè ti bi tán sí ká lè sẹ́bi ẹ̀sọ́ sẹ́bi ewu ẹ̀yẹ wo sikẹ́ntì ẹ̀nà mi dá akuma ẹ̀ mọ́ lẹ́mọ̀ ẹ̀yẹ wo yẹ ti anasẹ̀ ọ̀sẹ̀ fatẹ́ntì ẹ̀nà mi dé akuma ẹ̀ mọ́ àwọn sẹ́bi ọ̀ma obi asẹ́bi ẹ̀sọ́ sẹ́bi ewu ó ní bi ewu ara ọ̀kọ́ ní kyẹn a ẹ̀yẹ àná omi agogo dúró ẹ̀ẹ́dì kọ́ n'ẹ̀yìn ẹ̀yẹ níbẹ̀ nyinaa. So
kum abusua nyinaa ne ne yere ɛne ne ma yawa ɛnkɔda ne wɔwɔ yɛ akɔ sɛ ɛyɛ nyame bɛhyɛ ɛde ama yɛ deɛ ɛtɔ so ɛyɛ Wawase asehyi abusua meda wo ase ase a meda wo ne sɛ kwan na yɛfrɛ me yɛwɔda bɛri mɛnsa ɔmo yɛ agyidie obi mu ɛma yɛwɔ Asantehene kasa no ɔse wo yɛ aberanteɛ mpanimfoɔ bebree wɔ ɛna yɛde waba ɛnti sese waba bɛyɛ panyin deɛ ɛti a meda wɔ ase ne sɛ ɔmo yɛ agyidie ɛyɛ obi mu sɛ yɛsɔm sɛ bɛwu yɛne mɔnyam akɔ akɔni baabi na ɔse akɔsa na ɔmotumi yi mi sɛ memeyɛ sae na mekɔ ɛsa wɔ ɛfama abusua ɛkɔyɛ a yɛde bindie ɛma me ne abusua yɛbɛsa ase ɛwɔ fitiɛ ɛma abusua ne nyinaa kɔɔ bɛkurom sɛ madaworoma akɔla no wabrɛ enti yɛmfa hyɛ na animuonyam ɛwɔ so de asedama wɔ mo ɛna mabusua panim ɛyɛ nyame bawasi ɛkwan a ɔfa so a ɔtotoyɛ a yɛne kundie ma bɛbim nɛ a mababa bɛtena yi asɛkyɛ abusua no so mɛda me wɔfa fohyia ba mɛnsa ba mene mada wɔma sɛ ɔwa ɔpɛda mu na yɛwerɛ no sɛ mii ɔno nko agyina hɔ abɛkase bi a meda ase a mene sɛ mabusuafoɔ ɛha wɔ hɔ kyerɛ sɛ ɛsa no mpanimfoɔ yɛ nyinaa deɛ kɔɔ sa no menana afiri yere mɔ ɔfa bɔ mo ne mename ama no ntahyua ata wosi mu nyinaa obiara bɔ ne ho ɔne bebree na deɛ ma meka me ɔfa asɛm ne sɛ Nyankopɔn atom no ɛhyia no ɛde na akɔ akɔduru biara bi na sɛ wɔhwɛ na durbar ne ɛwɔ amaani nyame hyia a akɔ abɛ muhu nneɛma a ɔbɛyɛ ma Wawase ma ɛno so da nkyɛn da biara ɔne me di nkɔmmɔ ɛhyɛ me sɛ ɔpɛ dwumadi a ɔbɛdi a sɛ mabu ahoɔ Wawase sɛ biribi bɛba a obiara bɛnya ne nsa obiara sɛ ɔbɛkɔ na ho ɛyɛ nnipa nyinaa na ɛte saa obi wɔ bi hyɛn ɛso bi adwene a mekɔfa ɔde ma Wawase ma obi ni saa adwene ne bi ɛsɛ nyinaa yɛnsra nkwa tenten a ɔden wɔ ɛma no na yɛma so a wɔ so a ɔmo ho kwala a ɔmo te sɛ ɔno a ɔkyi oyi sɛ ɛyɛ nyaa ne so mmiɛnsa ɛwɔ Wawase a aka ɛkɔ nkan paa ɛti aseda no bi ɛkɔma ɛfɔ afusua ba ebio ɛyɛ asena abusua me nana aboa adeɛ akyerɛ bi a ɔha ɔpɛgya ne nsa na nnipa ɛyɛ nhwɛ no ɔda ma ɔkyerɛ Wawase sɛ sɛ bae ewiase ɛyɛ obi daa na ɛwɔ akoduro sɛ asɛm aba na mɛtumi akɔgyina hɔ na medeɛ deɛ me nana woka kyerɛ me na baba bɛka tiɛrɛ a asɛm a ɛkaeɛ a ɔka ho bi baa na asomdwe bae kyɛ sɛ nana no asefoɔ a yɛbɛ wotwe ma so ɔmo ne yɛ nyinaa wo ne sɛ akonnwa no ɛyɛ dea nanso so sɛbe tumi deɛ wogyere wo deɛ abɔ bi a ɛyɛ ana ɛyɛ so nanso papa yi gyina ɛbɛdi adanseɛ ɛma adanseɛ odi yɛ no so adi mu paa ɛtɔ so bio me wɔfa Kofi Apɛ a dodoɔ no afrɛ ne Sami Kee sɛ ɔwɔ ha ka mɛpɛ sɛ ɔbɛpɛgya ne nsa ɔde gyina m'akyi kyerɛ sɛ Wawasefoɔ yɛwu bɔfa no ɛnhyɛ bi asa ne nso akye na ɛhwɛ kakra ɔbaeɛ a dwuma a wati kurom a fi sɛ ama yɛbɔ bɛti sɛ bebree
What time the cinema or Libya or Sandra? You're a messy. Yes, and now we see what she wants. I never saw what you are. What if you are to a just you. Nana Master for as dark as ever more just say, Sister Cecilia, anyway, now, Yatosa, Yeshia, Yataka, I can be just so you can say we must be by my what's your master, it is so we are it's one ask for one of us is also ascend and walk and from also as dark as and walk around. The view, Asantehene, now India so back now the Yakuran 7 to make already and is that Sierra you're so far and you are and then my baby you may know baby and now what's happening it's you my power baby it's my offer say oh member say oh papa you go I go to try now they come up to this development which is I'm mobile a better fear the assignment say prayer no for Fusiama Bob and what makes me my as soon as I get the back to me, you also don't hear Sunday, Obama. Now, I'm here, you're one of us. Saturday, I'm here. Not anybody at it. It's a maybe for I actually say, Wawasehene headmaster senior Edinburgh. That's here, and problem. So they are not senior and also one. Now, I go back and say, and then you are saying, me now, I say, by force. As I said, I will let you next once I was to go out there, as I said, it's me. I will be here, the Bible to be here. What was
Yes, I am.